Aban ese sika bi a wakoji yese wode ba beye nsamso bi wo Afram Afram Plains no sa sika no wasa pone ho bi e de beye Accra-Kumasi N6 no eho adwuma na semi beto dwa no nyade ese Afram Plains for mani age ho sa dey o kan ye no mani age ntie de na wo se beyi ho bi emu won bi ni Adom TV edi nkomoyi Omanfo a wonom ete Afram Plains echiremu a sede aban be hyase eyi wonom kwan ene wonom ensamso ema wonom a wode anigye ehyiaye no saban anhwe ama mewie ama wonom a se anigye na wonyaye no eso bete wo mu bi echiremu se free se wogya akwan a woyie no eto honom no ede akwantuo mu nsam sinsanso oboni bibre ena aba begya won so woni amani boni etwetwe nkomo bridge ni akwa ba ha pa and am so me to aba na do but or the bridge ni free am meja MPP achidi but emu amadwuma me ye ne ma anto ni de na adwuma ye ne ha wo ho ntine bridge lo kwa ni bridge ni de ehia ye pa e mada se panto be ka se be adwuma because ye me da na adwuma nka be bia ye ko betuma na atwika na kodo bia ye ko but ye ba na ma pon a atete e fam wo ha no emu aye the bridge ni de na de ka so de ba ne nyina ye hwe ni mpo ya se oba ebeya abo aye nyina abo am ye dwuma ko Epo yamanta musu afo set kwame champon e de nsem sei ne to yamane boni anim ban ebo besia se odebeye twene ato eye esu kese so aban bo besia no ose obeye twene no no ya kwantempon no aka ho na yesra ban se oya kwantempon ne nko a yenkuro no ededa kwantempon no so behia se ebesisi mo ti busia na egie na yede eye twene no ne kwantempon no eno no eyesika baako eno bi no ene epe bi se ekire se eye kwantempon no a se bi ebeduru chise na nka chimfikire ne kwan nyina anye ase edisisi se wo firi nkran na oba besia akọ eye Kumasi N6 ntifia yi nyina ye nam osino enam enyinam idi adanse so bedu na boapie so sana kamiri bi atwam no na ebopie so won kokọ eye sa akwan na wosi yeyi no a yentumi nyiye no yemfa de agi wa frezem ne bi no eye cabinet ena tena ase no decide say yemfa no bi no emfa nkonko ye sa bypass no